Attachum. Hey, Sebi Buru Sebi Anyado. Empeni se wunim to anya de ugina twempon so. Sebi Santehene. Wono, wonfre obi na eba. Nana Dormaahene. Wadama entwe yi kura se yete kura mu yi ye nyina ye pasondwe. Ye nan so le yete efo de ekote ne se na Dormaahene. Wasan be kasa etia Santehene. Se enya de a eye Fiapre obepene mo abone manhene. Na sabe Fiapre eye obrempon Professor Chem Amponsa a wo ye Fiapre manhene asese ya bono manhene. Wono a no tena ase no hu se asanteman wo ka ho eno no an baaye. De no ho be che asante, de no ho be che Santehene nsa e ba be som ye so no so ka ho be som bi. Na ekobo no manhene a wo se da bi. Na sabe wo de wote wo na se wo mpagya wo nkofo. Na se Santehene no wo so on de sabe onim se prayo yi ba ko ebu ka bomu emu. Enti no nipa ne se manhene no bebo ne manhene a wo se mempenda. Yanya ne sa atiefo na de abahwem no ye nyina yenko hwe video yi na de to aso bi okura sen twa wo ne se eye twin donas yi a sabe eburu sabe anya ado de nani abo ne ho safo hene ne wo hene David a wo mu di mpanifo atem wo mu twa mpanifo da pa wo mu sopa ye mpanifo sankofo yi nyina no chese na Dormaahene wo bo ma baso se o ma yade se wo mu di mpanifo atem etwa mpoa na sabe media minim se sa atwin donas ne nria no wo mu mre enche bebe wiye san se duane o meto no wo maame mu tia so no e wachi wade etena maimu akoda ni pani atem sa ne maimu adu omani abo mo safo hene no mu twa mpanifo ada pa no sabe obi nka se fudu onhye ne ni dwo na hye de ebedi dwo pa wo mu nkoso na ubetu nkwada ifo asem a nso ase wo bo ma asem a nso ka na chese wo de bo ma ba so ma ya de etie fom ne yankwa ni nkwe video no achame ho ubetie amana atom nua sumanhene na bi akoto maame sunyanhema na bi akoto maame domase number 1 hema me madam for mrigu paramount chief a obaye na bi nkonkoto na na domasua hene na bi nkoto na nanoma abewo domasua nyina titro na na jana aye biafo eye kure onne obiem na amanfo wasamre jumadi abade sha mensa no ese nitia wa ne se okwa wiye na chama ne nwuye nye ono na mebeka sa nyina ne bade chama no yoka ne se won nyina wanhu ne obaye ndikase wahu dia na gese kama wie so maka ne se ya wie no bia ne mba ya adwene se dai oye dakase ne dakase wo bunomanim ha ne se nsoroma entenka bi apie ye bunomanim ha na nya ba bia ma mesi se domasua wo hwe na niema ya hu ne ne ba keka nka se me na be ma adaje ebeboye na we se mama no so a ye wo mrantie bi ba wo social media no so be frebe ho freedom fighters bi ne be wa mre Chene Jonas nom Sugar One Free shows bi ne be wo Germany titro or hine David or no dikane mamte na nai enka na da bia mafidie ne de hwe ho ono enam ne so ne anwonwasemi na na domasua hene amamkwane na ne mabaha samre ade tiawa a meka ne se ansana ne ende bae nde batudwa abonofo ya hia sei na nwahadia nga da a meka bi na no se hu ade bia ekwoso wo Fiapre mboa sao Fiapre hene ya ne bono ha boa Fiapre hene
Media abakwasem awom se nnua oya aduanani sam so nya aduanani abakwasem kakra anim no na saase na ote so no nya bi ne de man sa baba de man no beni entam ha anya do masefo ne mahu sa nya do mase kura na onko yesu nyane nya ba ne ba wa na oya den ni nipa ma wasase watena so akoko Ima babi tina na aye obone. Dabida. Ima babi tina aye obone. Dabio. Opa manye na. Ye kwa mpapa so no. Ye sire ne ye kwa sire ye wura. Duma se hene. So ye sro. Dan fu babi a ise ni kuro na ba no. Apagya. Ye mpagya. Ye mbuso. No ye no ofa duma se hene achi. Wo tisha baby. Na Ghana me bokoko Ghana for na sanka bibia mre na so 70 ne yi ha akrache for obia pa onyada on punch na de be kan se ne dictionary wo bia for nsomboa beka paramount chief na chi bibia ni wo bio dabida kasam wo ye ne asantefo aka paramount chief achi onhwe paramount chief benachi ohwe brofu ma na chi no bi ni obio dabio asen we ya aka na Ghana for wajeje niam no so dodo Otumfuo oyamanhene sa otimi momanhene dabida Otumfuo yamanhene otimi momanhene asembesi enti dumase hene Fiapre hene yesro no Otumfuo asante hene otimi nyane manhene dabida. So far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs, Otumfuo, want to be from my ma Abraham Mentiasia, and you're possible. What the so? Quarto crowd, quarto crowd, mother, Mabuso, Namkra Madam, and my brother Babayim. Namen come the money at Tentene, Yen Fiapre, or Tibias as or Bonoa, more Amra, na Bonofuo. Nipa na otena saase ne so no yamfa janto anko na nanamanim enko srebe se wo ba no na de ne mu ayeduru ne ba ma ye kwane yempagya Fiapre hene mente yi oye manhena na ma saase age biaga na mo asase ote so no yebidia o kasa o on shout Otumfuo ase onye ne mogya me de kakra nim no se oye dangerani akoko ne mane nama okopie tachiman obabe pie dumase number 1 na sase na ote so no ba oya ne dia prekope na nya ono no be hira obia mentia se Dormaahene mentimi nhira Fiapre hene nya na manhene nipa betima hira no amana ye manhene eye dumase number 1 se ya ne den kamasem wo be mabu maka ne sei awie no na ne ende batoa so ne sei no krani abonofo ye wo binim wo Ghana ha ya be de hawo that baba bi na ya na be de hawo na ba ono ha na no ho sampa ahemfo banye mienu hene ba akoto na opese we opese oyi ni firi ho no de kokotwa na be di ba wa ye koto na be de ko asenwe ma aka bebe nkokotwa we hu ne osisi sampa abonofo na no ohu ti obodom na me aya na dom ampese bi mpa meposo so bi o ma be ni samani odene na wo de udisi ya metwa na mom ne me ka me se sabi mbuade ya papa asantefo akonya kese be wura manu ntra ne da na mom onilile mu nya ne dia kasa pro no ne dia onje ba bi kura ya ne dia no hwe o de ha obeba o ka so ye ndia na meje o ye ndia na meje na nipa no be wu a wana baba ba so mo na no pa ojo maka ne se ye wi na se se ne ntu aye ba ye se na me be kan ho asem mo achame kasa prako obetie amana to ma menom ayesu nyane ene dumase number 1 na bia kan nu asuma na nanom abewo ha when due ye ni age papa ya ba dumasu ya say ya ka say ye ninji ya na eboa ye twetwa mfoto bi
na me yekosua na no dumasefo so ahomeba kokko na gya na hunso no mu o wanso no mu a o ba hwe da kro baba no ne Sumanhene ya ba fa se twe ne agukuru ne ya de ne ko na mom nya ya adwene se be fa ama di masi ahene abachi ya dadua na mom honhwe ye wura ne yi achame when ye na ya ye ana ya be hu ne da ne ye di we ene midnight Dormaahene kro obodum yenu achi obia ba wo baba ma edikane ewo mempasua ne so baba mama te no de no to na gya na hey na wa enya sande oto ne keke wa enya sande oto ne keke sane da biansi ye no Dormaafo ye behwe na kosi se obenya adwuma ye kaya ne se dwumadie na ye ba ya be hu aye fe aye ka wa me komanim no ene abusua bi bagya ma bi akohwe ma no dabi o ono nko ada na abusuafo de bagya ma na hwe ma no nyina wa na abusua na ofrim no sunyane yani yewura sunyane hene yana ne bohye ya hiem na abesimfo ba wa eye abusua ofrim no abusua panyini ade ande oda na se eye asase ekabako sunyane tamu ho emfa ma no ne ye na se se entu de hye ne fo se fire abusua nko amfa nko mane no na atimayo ade ande oda na se no we ni odi ho we ma ba wo krom ha bedidwa minine kase na mom na nanti maya bibia mana yede atokrom ha we na de ande ofa nnua domasua anyene so oma me ma du on kan chiram se chena manya mema bia million aduonu sa akoye million na me ya saade we e de ahye de hye no ade na abro ye nto ase so wo ba mamu wa me komani no ka che na na se me ba no ndi schnapps adaka akire pantu ka ho ne nyina ndi omabe wa ne de hye na adwumade ne na ayo no wa nantwie menka ansa na mako nantwie na obo akire ho nantwie ne bo ho banfa mana na gya na banka nkyere ne se bonofo babada na se oma ya wonfo no onsam fifre na onye nkoso ebeduru ba bi kra na hwie dumasua nya binim totoso on totoso akosi so bebe o ba beduru doma we me komanim no we nkitaminsam cement na wadwuma we ni nyina ye cement me ma ni nyina am ka no so we me man cement bag ahenum 500 ahenum 500 brother we banada omra hintie ontubi na sika ay asese sika no akoso 1 million ahenum omra magene ahimfie na onfanto cement ne bi wa na onfanto so we makan say na menwe ye we nnua suma ya ba na chiame we sikai o kakra de o so adwena eta akire no so we million ahanu 20,000 ono so onje na onfanto atua na kanibi we anya no nko a kakra bi ta akire bono region na nanama ahemfu ko ni nyina samenenda no meba so ne nana suma yewura ne nana robo hene ya ne nana maka ba ya sa yanko be kontonu na be kontonu de ya na pepesi san kakra bi wom nti ono da sa sika ne na mfa ma na mom benada ono so onsuma bi ma benko ba she ono so onko je million no ha 10,000 na onfa moa dwumadie no we ansana ndema no ebesi no haifo wa meshe na dumasua ene bo na bi akoka domase
number 1 mangema wobekuro we minja muda bada we kwata bia bo so me miensa ayeka mede mebaha me manes me fantoma ndi atare cement ne be twa ne be to pavement na ne be bo so me miensa bia be huma ko si se baba ka se si se da aye kokwa tena do man nkro we maka ne say awie no ne emesre obi bia se na wotwe mienu sa nne abonofo ye wa fa hye kase bia afi bia ye di makobono na wotwe mienu sensei ye kotachiman anopa mesre obi bia na nanum abewo ha se bebe boaye na mekobono bebe ba adwabo kase ni bi na no so yakeka yensa ase kakra na yetimi di aboa bono mane amana koso wa abonofo wa ba mam mfie miensa pe na ba mompa ye mam ba mam mfie miensa pe na ba mompa ye mam kasa preko mesisa bono me mesisa bono menka ne kasa de man no na kwa wiye na mada obi bia ase na oba ne pe nsa bi ne papa beda ase de mende menya bunu nyina na nanam ahemfo nti beti no mene oyo de mam nti ne mene me di kana ache afe enkwatu yemfie so na dumasua ete ase na dumase number 1 te ase na bono te ase na gana te ase da ho nyina ase na ase ahaya santia himfie said the medical canon apa abedu hwe na subscribe o hwa na subscribe na wo comment na wo dia beto ho na no so ya kama sanse sebe ye dia dwenche ene ye bibia wa be kire wadwen na bibia akoso trend social media trend and am bibia senteno aji bibia hwa na meka no mosomfo di am no mete ho sa me na me ninkum me hwemo me sommo me boamo ama amamlani amane ye de apagya na no munkonwa makoso piao musa